o Kristo ni nti sunsun ni ma se da bia da wo twam tonso ano aba tonso so nti ase me ka tonso am ti ase me na me kuta angels am me operate nti nsem a me kan me te de me ka ase me na me operate to me no nti de me ka me ni de me ka fi se me command bibi nti sunsun a da bia me ka se onipa bia oba wu bia no se o fa bla botra o bla bo sifo ana o ye ma show. Yeah, and what would you could deep more? What could deep? Sure. Wednesday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Only your phone. Some are catch us here talk. Yeah. You do not soon. When the papia about was as you be our crowd. Told him so, crowd. Me crowd no, and only da over as so. Ya ofa so from won ta obetimi dia ye bibi tifani se me ukuyada enti o pese sunsuma ebo ukuyada for mebo e kwa be so se me ye be start frequency ada yes 30 days Monday. Okay, Monday. The spiritual days Monday. Okay, the Sunday last day. Okay, spiritual days is starting Monday. A quite bad son met me. May a Monday. Monday from say Kojo Anajua. Set me obia. Me ya that da. A quite bad son met me first sprinter. Ebia a home who real. Now me person who babu and quite bad son me from your white candles. A drada ukrada candle babu your white. Too much GH, I don't know how we feel. We need to Michael. We should share about him from the feast and a Joshua. Now, if you are Benya Susu Cassie, Ujayani, and Fia, I know about the church come on, say that I am. Then it is a woman say, so one cry, the same cry for a 20. So we MP, so we were here. Se good move fee so yare the free I give you kwanko and the walk swa oje yami abaso babajo se when assembly court assembly a waka mo asemo a etimi maka oje yami o se oni Nyankopon ebe kasa na wa yesusu numa ewo humu mafam na pii ho na mani adi ama the numbers was screen as you with me and your numbers friend then in kasa ukran ha o wa chimota Kisby Hotel opposite if you are any minute bia usabiti na ka odi nyame on the actual common and we actual common sem bebre na ekoso awo my Ghana susu nsem a ndi sewuti ene eno ene wa ka kan wasem and some of the people here could come on a cover. I'm not too much change. But yeah, we are covered. We do so. Maybe I will call you. It's up to me. Yes. Now, Oja, my social interviews, me titi wonsem. Ocean combi, a baby a trim. And ne lesbians, any gayism, Australian embassy. It's your commission. I'm to see your office. Mamma, chairman T4, and my chef for. Oh my Ghana, there be any castle and I could follow. Medical Cobo Mano. Monfort to be sweet. You can want some 20. Say in the air. On Palm follow. Who said no mamma quite amasadi and abba Emma Kofosore said Tissa Madin fire America president or the say Joe Biden were 9 in some now or the baby yes my dear
wuntie yɛbɛwura mu meka to hɔ 2020 o yɛbɛsa wura mu aba Ghana stars mo nkɔfo no mo de sɛ movie for no celebrities mo Kumawood from celebrities a mo Ghana for hwɛ mo na yɛbɛwura 2021 a mo nkɔtena show so ɛnyɛ program bi abobɔ duku mɛma ahyehyɛ mmaa ataadeɛ obi tumi twa series na bɛrima wahyɛ mmaa ataadeɛ na ɔde yɛ joka amba sɛ mo de Ghana kɔɛ Christian Council to Ghana obetumi de akɔ Arab countries yɛ mma kwae ama saa deɛ no abɛtena yɛkura mu mframa mpo ɛbubu dan na yɛsɛ mma kwae ama saa deɛ wɔyɛ abɛtena wonim adeɛ sɛ woka ebi atwe ɛnna wobɛtumi adwene sɛ mede yɛsɛ mpanimfoɔ mu baabi sɛ nimu antimi wa ɛtete ntoma ebi abɛka sɛ wodeɛ wonyɛ bi wobɛwoba woba nso wobɛtena mu bi wonana bi ba bɛtena mu bi ɔn sɛ yɛhwɛ nkɔfoɔ a ɔmawo ma obi tumi wobɛbaa na nkɔbɛwale bɛrima wode ahyɛ mu animuonyam no ɔsɛ wɔnwale bɛrima ɔbɛwale ɔbaa ɔtade no ase bɛrima no a ɔno nso bɛwɔ fie no ɔsɛ wɔnwale ɔbɛwale bɛrima yɛtena hɔ ka ho asɛ ɛwɔda platform bebree mesɔre mewɔ program bebree kura ma link ka sɛ sei na ɛba abɛsi ana mesa take sɛ sei nti na ɛba ada nea sa ma kwae sɛ Kumawood anaasɛ stars mo mmarima na start hyehyɛ mmaa ataadeɛ de yɛ program na wo na wo bɛbɔ ho dawuro no sɛ nyɛ no wo yɛ bi na TV station so ama kwae na bɛrima ahyɛ mmaa ataadeɛ abɔ duku nti adwene bɛyɛ ne ba ɔmo tim na wɔn sɛ wɔn nyinaa kɔ bɛsi Marlin Spirit ɛyɛ spirit o obi a wɔn sunsun bi anim sɛ nipa bɛtumi awura bibi mu akyɛ sunsun na ɛbɛhyɛ ne mu why bibi ɔbaa na bɛrima bi a ɔyɛ lesbian na ɔyɛ gay biara no edi nkaa pia wɔ ɔda yɛ mu wɔ nipa bebree wɔ asase so wɔ nipa bebree ha ɛna yɛbɛkyerɛ gay ne lesbian ɛkwan bɛyɛ so kora ne fa so ba yɛkyerɛ sunsun mu nsɛm akyerɛ nipa kra ɛna yɛbɛbɛ nipa ate ase sɛ abrabɔ yɛ dawuro kyerɛ wo bom ansa na obi ate abrabɔ yɛ dawuro kyerɛ wo bom ansa na obi ate sɛ kɔnfoɔ bɔ dono fire sunsun na sɛ obi gyina sɛ ɔdɛm to nom fire ne Nyankopɔn deɛ a abrabɔ yɛ dawuro nti gay ne lesbian na ɛkɔ so nyinaa yɛ adeɛ a ɛde ɛnome ɛba bɛsrɛ ada ne yɛma kwae ma ɔno wɔ story a wo ɛnyɛ wokuro ni Australian ambassador Australian embassy and the commission saa deɛ no ɛwɔ Ghana Nana Akufo-Addo monka nkyerɛ no sɛ mede bi maka sɛ memese mawie politics magya ɔmo politics ato nkyɛn sɛ ɔmo anhwɛ ye na ɔmo tena hɔ ma saa noma no a ɔmo bɛsi fam te sɛ deɛ obi di sakere kɔ a ne tae nyinaa adwo na aka werɛm na atwi ɔmo saa deɛ no bi ana na ɔno ti ne kurom na ɔno bɛyɛ ɔno ɛbɛ kɔmihyi wɔ ha wonim sɛ yɛka ho asɛm 2020 ma ɛbɛyɛ news nyinaa ma amanfoɔ ka sɛ nte saa ɛma ɛno meda hɔ no awurade ma mehu sɛ Ghana asɛ metimi ba bɛkɔ so wɔ ha na ɔmo ba bɛgye South African gay and lesbian ɛno no 2020 ɛna nanka ɔmo bɛyɛ na COVID baayɛ na ɔmo bɛyɛ no wɔ abiri ɔmo conference yɛsɔre awurade ma mehu ma mesɔre ka ho asɛm wonim adeɛ me problem ne sɛ stars a wɔ Ghana adan na yɛbɛwura 2021 ɛdan na ɛkɔ so sɛ yɛma kwae ma ɔmo hyehyɛ mmɛma hyehyɛ mma ntaadeɛ ɛde kɔ tena hɔ ɔnyɛ yɛnim sɛ ɛno no ɛyɛ comic ɔmo de di agorɔ na bibi tɛkyiri hwan na de saa adwene ne baayɛ sɛ ɔmo nkɔyɛ saa adeɛ no sɛ ɛyɛ creativity why the creative saa adeɛ no celebrities na ne creative why na from so mo yɛ saa program no aho de mbɛsɛ mɛkɔ utie message ni pa ma me nkyɛ okiri keke why ne bɛyɛ fo obi a oyɛ sunsun nneɛma adan no obi tibi control bi so on kɔfa aduro no mu ana fa sika kotwo bi ɔde twa no wi na afei bi atene ni so bibi wo wi ase
sunsun wa pɛdɛ nipa hɛ maame nkankyɛw saa spirit a gay lesbian nyinaa no ɛnyɛ kwa nti sɛ sɔfo bi ni tena hɔ sɛ ɔde tɔn tututu lesbian gay ɔboa. Oh really? It's okay paa hwɛ ɛyɛ spirit a yɛwɔ te sɛ bɛrima anaasɛ ebi a ɔbaa sɛ ebi a mɛtumi afa bɛrima to mɛtumi afa bɛrima to a na mɛ adwuma apagya. Yɛwɔ spirit a ɔbɛtumi ɔbɛkyerɛ sɛ ɛno na ohia bibi saa wɔ hɔ. ɔwɔ bebree asɔfofoɔ yɛ bi businessman foɔ yɛ bi nipa bebree yɛ bi ahemfo nyinaa yɛ bi. Really? ɛtɛ dɛ n'ase a ɔno nso deɛ ne sɛ sunsun na ɔkɔɔ ne nkyɛn anaa tumi a ɔpia wɔ ne nkyɛn no tumi ne n'akyerɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ mɛma wo deɛ wɔpa a sɛyi na mepɛ sɛ ɔyɛ ma me na mɛkyerɛ ɔba bɛduru to the extent sɛ ɛkwan a ɛmaa no wɔn sɛ mɛda hɔ na awurade ɛka kyerɛ me sɛ amansi abɔfo sunsun kɛseɛ akora ahwɛ adeɛ ma me na wɔn nkwayi a wɔn fa so de lesbian ne gay ɛde wura mmaa ne tiri mu ɛde mma mmaa bebree no mmaa kɔ saloon na wɔn ti na wɔn de wɔn nsa yie bie no ɛno na wɔn de split ne wura wɔn mu wɔ ɛmu sunsun kɛseɛ paa ɛyɛ tumi a maame nkyɛwade ɔn sɛ nti wɔn di nkaa de awura lɛ mmaa na ɛhyehyɛ mɔwerɛ no wɔn a bɔ tire wɔn a tɔn nwi wɔn a yɛ nipa ho nwi ne ɛyɛ nipa ɔn sɛ sunsun abrabɔ nyinaa na ebesi yɛ nɔɔma mmiɛnsa mɛ nkyerɛw abrabɔ wɔ wiase nyinaa yɛ otiri nwi ɛna wɔyase nwi ɛna wɔn werɛ ɛyɛ mmiɛnsa. The last time who can a me who was some by Yankee, yes, but don't so chance Abrabuno, yes, and your mammy and son, it in the yard, they many break Abrabu. I found no mammy and say, between me, or I see me, and our more. Now, a choir, a first one said, also let me no crown echo, gay no crown echo. Yɛwɔ nkɔfo bebree a wɔmfa nsusuo mekae bɛɛ me first time a nyankopɔn frɛ me na meyɛ asɔre wɔ asɔre kɛseɛ bi mu na meyɛ asɔre na awurade da na de kyerɛ sɛ maame a ɔte m'anim sei ana ɔyɛ lesbian asɔre ma asɔfoɔ nyina obi anim na ɔnim kwan a awurade bie so kyerɛ me meyɛ asɔre na mehu sɛ maame ne bank a ɛkɔ university ɔte hɔ ana awurade ka kyerɛ me sɛ sei na abɔnefoɔ atɔ ɛpɛ sɛ ɔmo de ma no afei ne maame ne de ne nsa gu ne ti na maame awurade ka kyerɛ me sɛ sei na maame ne yɛ hɔ na maame ne di su bɛka kyerɛ me sɛ agya ma yɛ ne saa 20 years wow me kunu me ne na awowa ma me ma me kunu nim da onim kwa ɔbɔnefoɔ afa so ato agu ɔmo ɔtɔn nwi ɔmo yɛ tire ɔmo hyehyɛ mɔwerɛ nti nipa no ɛyɛ spirit no wɔde adeɛ no ka wɔn ana apea wɔ sunsun mu wokɔ da yɛ wobɛso daeɛ na obi de ne nsa fifa ho wobɛso daeɛ na ɔbaa bi mu wɔ aduane wobɛso daeɛ nti no ana ɔmo nso a ɛtaa hwɛ wɔ YouTube Facebook ɔmo ɔhwɛ no hwɛ yɛ ana spirit na apea wɔ wɔn nkyɛn wow nti ɛmma nipa mfa sunsun mu nsɛm ni agorɔ wɔ abrabɔ mu ɔman Ghana hɛ sɛ mɛma wo years bi ebɛduru 10 years say ya mompaya omo bedoso ache omo enye bi opa mo nchronto Ghana bebacho odifo siasem nso bio say ye Ghana fo ansore an condemn a mompaya 10 years time omo ye ge ni le no omo doso che omo enye bi opa ye nyi ma 1000 e ma 1000 begu a 700 ye bi Jesus yes sɔfo yiri yɛ bi kɔnfo kunu yɛ bi sisi Ghana din pa ne bɛyɛ a saa nneɛma wei ɛto bitumi atwa ɔn sɛ ɛni kwae sɛ aban ɛma kwae sɛ ɛtumi gye tum wɔ baabi sɛ baabi fo ntumi operate ɔtare na se sɛ nipa no hu sɛ sɛ aban ama kwae sɛ meyɛ a wɔntumi nyɛ me amɛyɛ me na mede me ho say asemi enum bibi wa ha no ma ye chew and this abind the samra no padia na se hu so ye bia ye ma nko da afiase enkramofo so nim sa enu kwa de haram kese de man kramofo eti nipa bia ye nso so
nsɛmhunu so mag yɛn wia no kra bo ahye dada wo timu nsan ko fa wia meto yɛ so na ma me nkyerɛ kwan a onipa bebree fa so nya saa spirit no che o se bi eye o ko salon ma no ko salon wo hwɛ me na wo ba ana ebi a wo yere ma bi na wɔn a ayɛ na me nwere ma bi a ɔba a wo hwɛ me a wo yɛ kristoni ko yɛ ntia so me pɛ bɛ mo yɛ tire wo yɛ a TV station oh free yes obi a wo yɛ kristoni ko yɛ otire a so pɛ bɛ ma wo yɛ tire ana sɛ ɔba a wo kɔbɔ wo ti pɛ bɛ ma obo tire a wo yɛ fu won ba omo se emema no mumu na ya omo ya ti da oba ne bɛ ma ona ne ti bo ba eye ma atare na se okɔ South Africa na ma no eye ne mo ma no so ye ne mo enti o kristoni wasade ne sɛ wo be pawu ni a ono so ye kristoni no akɔbɔ ti wono baabi a le motiri da bi nye baabi a eni a ye tutu no ho what all ye no betima tu ni dia to ya ya dia mo bi automatic no enu nipa bebree a sɛ obi timi so dae oba so dae no na wo hia oba bi okrom wo hia oba na bi kura wa ama ne nkyɛn ɔne ne didi nkomo oba so dae no wo hia no dae mu na sɛ osuso ne mu ampa sɛ wa ampa obi a ɔyɛ ɔde hunfo obɛyɛ bi hwɛ ye wo sunsun bi ebetima abɛtena mu na ɛtwe koyɛ yesunsun fi bi na abɛde abɛwura wo mu baabi a woyɛ otiri ni sisan hɔ baabi a wɔn sɛ ɔmo ayɛ na yɛ na busa sɛ ɔso yɛ kristoni ɔno anim sɛ nipa na ɔne ne nam no yɛ lesbian na ɔkɔ so wɔn kɔyɛ ne ho adwuma ama no nti saa nipa no de ne nsa ba wo ho a dɛn na bɛba adwene ho da ɛyɛ sunsum a maka cho se be 10 years tab they say Ghana ye hu no wi ase sunsun na control na nkopon de wotane soro no he watwe no Ghana sunsun na control Ghana ye wi ase kura wi ase sunsun me ya eye malen spirit wow malen ye hwan mama wata ona control to ono ne ma no yi bi no de ba wi ase baabi enu ha opuni baabi opuni no ukọ Burkina ha opuni ho the opuni Burkina omo so air spirit atare na se ya on people onso Burkina people omo so people omo de botan agina ha omo botan no Burkina agina botan no omo gina no omo man kokọ nti omo so de mo jani go people no so sani beni fo so tenase no mo so ye adwuma no mo so on se beni so ene echi susun beni ba nwem na beni ye okru bi obeni a omo no on so omo no shata de omo so ayo mo te se o hwe te se bi a Asia ne sa aifo na omo de ne se omo de omo shata de omo de pa ai chokuto bi sa no on shata de omo no mutimi kasa men so ase omo ye se spiritualist enti onyankopon body bi a obo bia no da bia me kase so oni party sunsun ni ma se o my Ghana de ekwaso no se ya nsore me de da bia me kase se ya nsore na ban anam panifo afo mo san to no ma bi so Ghana be twa faso Ghana be twa faso secondary schools ayetwom university ayetwom training college ayetwom nursing training twom de bia yesi Ghana eye Christopher man ho omwa Ghana ne Christopher man ha de katro sane ya kan da nyina yesi Ghana Christian country yes say Ghana eye 75% a chain Muslims yes na yesuban na interesa otime message ni pa yesuban ni te say yesuban na enye bia se makwa ma lesbian ni gay okwa sorry dem o ma yehoma en kramofo ngromo kramofo mo ise kramofo ma awuram kramofo mema nyina asati ye lesbian gay enti ye makwai mema tena kuro no so ye nintum da
tuma kasa me so man Ghana nyina be dia tuma me mesori president bia o dia tum bia me no ani obi wu ajaye se me kasa ma me Nyankopɔn ko ntem yo maso sisi ekoso ekofo bibiri eye enu nti de twa se Ghana perifo parliament yanfo man ko tran so mon ko di sika yanfo man ko tran so mon ko yewe omo sede ne sede ebe kuro no so a ema kuro ni nkoye no omo fo mo santo so yen semra na esi omo nso so a omo de gay hu nsemo ba no sika omo de ba o man ni mu ni sika ke seno na metro yesu ye ho kire ye seno na metro na sika we ne bia oh sa anya omo de yakwan ya de ka be fa so what are na metro say sunsumi na ko be si malen spirit eye tumi a aba wiase a ni na e operate obeka cho say me pese me ma wiase sika me ma wiase sika enti de wo be ye ni oji tum enti tam na wo ye no na de wo ye bia kwa na e de e koso bie shop wo ha nipa ba na e de eba de wo to aduma bia wo ye bia de sika bro osada na me chew se sunsum wo ho tumi wo ho enti se Ghana ye mpanimfo no tena ho ama oma ba be wura ma he oma wura ba bia wo yeah oma wura solifie parliament me oma wura ba bia mo ho bi na oja se obi ehun ne ho se sa sunsum ni bia be wura ni ompa na wompa de no be God bless you the obey say on fa number no on frame on fa number no tudwa number no is 0246 20 40 82 0246 20 40 82 and that's 0555 112215 0555 112215 mama nche wadi on say eye sunsumu a edin kaya pure wodai obi a wo hwe bi anim say okowura mu no oson na ye anase obi ma watade ana ekwan bebre a omodi nyama ne say ohia obabi o say ohun ye mefebe podan for fa number ye dey e ma me no age number no ne chate o say na dey me pesa me no pie o ana adako me pesa me no ye dey empie kotena se o so won say man so ni yonko ba so ni sem no pie kotena so okay enti e bia ne no ma sase ntom kwala na o mano nsa no bro onon sambura no started in nsa e dey so mu to the nsa so mu a obekwa akoda na obeso da ye no na wo ye bi ade na ba be wura mu nti obi o ha de onum nyansa no o so sa da ye na na ofre ne sofo na wakọ ne maame ana ne papa akoka ne da ye na ye dey a kire no no ma started to two free no se bi wo ha ya no mo fere se wa so sa da ye no obi mi abo eno nti ne se so bi wo sa problem no obi aso sa da ye na on fe ne mo ano eno nan chen obi on so a ode ba mu aduane aduane a mu die ni nyina se spirit ana ebedane bayi betena wo se bayi susum fi atade na so enti obedane onim se atena ma bebre mu amanya tumi ankasa tumi ho ma bebre anya tumi enam saade on se oya ye bon samade nti obeba betena wo mu no obie wani e wa brabum yes so aba betena wo mu enu ti na e be kire se obonefo ana bonsam create me peer spirit and the man madia ye nyame adi for ye tena ho ama bonsam ko for di ya ka Christopher me ntum da me metwam me no nyame di for me sunsun mu ku for mabo awurade ma se wo hwe ye man ya ye wo mu a se wo mu di hia pa ye Christopher yes adentia omo kasa dodo oh second ye twam ni abompa ni abotons obi akotena nyame aso no fi abompa ya abotons okoda obi na ba beda he kramoni sori anu asesenske guni kem queens oduru ba bi a ye obi dina ho srade a na wayi na odi ama no wadi nkan kasa de agusu Kristo ni beka de to ebe ifo na so nipa odi ni die na odi na taade din sikema na ebe ifo sunsum ne se mea ya media de ne ma o me na meyi afiri mi botom ni makasa agusu na mde ama o
onipa a ɔde akoma so mu no ɔno nso no ɔno a ɔmo ɛsɛsɛ sika ɔno ayɛ ne ho bɛyi bɔnsam ama sunsun abɛtena ne mu yes ɔmo te kwa ho yes ɔmo ayɛ bɛyi bɔnsam ama sunsun abɛtena mu nti ɔmo nso yɛ sɛ ɔmo wɔ ani a ɔmo de abɛyi aduane nti obi a ɔsra de bi a yɛ abɛyi aduane ne yɛn nso yɛ de ma ɔmo nti wɔn nso fi di na aduane ɛyɛ odi ewura sunsun nsɛmpa yi wɔn a sɛ bi wɔn te kwa ɔmo nso ɛyɛ awɔfoɔ ɔmo nso wɔ sunsun ɔmo nso deɛ no ɔmo tumi abɛtena mu na ɛsɛ ɔmo nso ɔmo nyɛ saa ɔmo wɔ sika o yes ɔmo wɔ sika ɔmo nso tumi na abɛtena ne mu na ɛsɛ ne so wɔnyɛ saa eti ɛmu bɛ yin sɛ wɔn nso wɔtumi wɔn taafoɔ no etumi kɛkyɛ sɛ ɔnfia nkɔsɛ saa deɛ yes nti ɔmo nso deɛ ne sɛ sunsun na abɛtena ɔmo mu no ɛna ɛde ɔmo akɔ sɛ ɔmo nkɔgyegye saa deɛ no ɔtɔ de n'ase nti obi a ɔwɔ ani bi anaasɛ obi a onim sunsun mu nim sɛ mde adeɛ no kɔ kwaa no ho anaasɛ mde adeɛ no kɔma na sunsun mi mɛtumi asoma wo sɛ kɔ ha wokɔ a papa bi gyina ɔfama na wode gyina ha a wode hyɛ ne nsɛm a yɛdin ɔbɛka nsɛm bi akyerɛ so ma connect angels bi ɛne sunsun nsɛm bi asi wɔ hɔ wode duru hɔ a wode ma ha a ɔka nsɛm kyerɛ ɔbɛka biribi akyerɛ wo woyɛ bɛyifoɔ nti matie sunsun na mde adeɛ no ma no tumi ade sunsun wɔ wiase ɔkaara bɔ so nyankopɔn bɔ wiem na asase yɛ dɛ sakasaka hwee ni hɔ wabɔ awie nti yɛwo bɛto asase so a maame ne papa ɔmo awie ɔmo adwuma aka wo nyansa a wode bɛtumi adua biribi wɔ asase no so sunsun numa ɛda asase so da fam wɔ nipa bebree yɛ bia meka sɛ hɛ maame nkyerɛw ewiase abɛyɛ stars ansɛ symbols nsoroma no a etuo no adan na society a ɛwowɔ wiase ɔkɔ Liberia minister bi a wɔ ne society yes upon wia wɔ ne society different MPs ɔmo wɔ mo society eti Liberia sɛ obi yɛ minister kora no wɔ diska na wɔ society ɛnyɛ no hwɛ sɛ tena fie ama ɔbɛyɛ wɔ amanta na yi ɛso ankɔ baabi a Liberia na sɛ obi wu a ebi ɔmo yɛ ɔkɔta na society ɔmo atumi de ɔmo banners na ɔmo ahyehyɛ ɔmo ho na ɔmo de nam kurom kyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo yɛ bia Africa ha ya ɔmo ama ɔmo ho kwan ɛyɛ bibia yes ɔtɔ deɛ n'ase nti wiase na yɛka ho asɛm wɔn sɛ wiase a yɛto ha kata obi te wɔn nso saa na teɛ nti wiase yɛ sunsun mu ahɛ maame nka wɔn hintasɛm bi nyame bɔ wɔn bɛto hɔ no mede nka bɔ kɔnfoɔ twene ɛnɛ obi nso yɛ kɔnfoɔ korɔ no onim sunsun a yɛfrɛ ma ne ba ɛno ara nso ɔsɛ de wakɔta na asɔ ne fɛs ansa na kuro kɔnfoɔ no yɛbɔ twene akɛseɛ no yɛwɔ da a yɛbɔ ma sunsun no sɛ sunsun no akɔdi baabi kora wɔn ba wofrɛ na nado ansa na de akyia hɔ ɔbɛtena ase o na nkora akɔdi asa mefiri hɔ kata nyanam sɛ yɛ kramoni o saa bɛfrɛ nyame ɛma yɛde koran tumi yɛ adeɛ ɛna yɛse ɛna yɛnom ansa na nyankopɔn ba bɛfrɛ me tumi huhu nti sunsun nsɛm ɛne abrabɔ mu nsɛm deɛ sɛ maka kyerɛ sɛ yɛdie yɛtɔ yɛgyina sunsun wɔ nipa bi a ɔba wo wɔ asase bi a wɔ wo krada wo tom sɛ wɔ krada krada no ɛno ne da a woba asase so ebi mu deɛ yɛ dwada ebi mu deɛ yɛ benada ebi deɛ yɛ ukwa ebi deɛ yɛ wa kwan a ɔfa so frɛ wo da a wobɛtumi de ayɛ bibi tifa ne sɛ mimi yɛ ukuyada wowɔ ukuyada nti wopɛ sɛ sunsum a ɛboa ukuyadafoɔ mɛboa ɛkwan bɛɛ so sɛ me yɛbɛstarte firi kwasiada yɛstarte days Monday the spiritual days ɛyɛ Monday the Sunday na yɛ last day spiritual days ne starting Monday ɛkwan bɛɛ so no bɛtumi a meyɛ ɛdɔra yɛda bɛyɛ Monday yɛ from sɛ kwadwo anaa adwoa sɛ meyɛ obi a meyɛ da dwoa da
ekwa ba so metimi afra spirit a ebia ahohom wo wiem na me so mo ba boa me kwa ba so mafra wo your white candles edwada wo krada candle ba boa wo ye white achoti ni se o pese o krada fresu dina niema ma o krada se ni uja nyame esie edwada eden white candles we dey say the no dey to bi wo ayi store bi ya ba church say makacho say your program we obiara nye sure subscribe o dey subscribe na ye ba mo hu say sabla bokura me koto sequence da form ani kwa da me fa yes me koto se ska da form wa ni kwa say me first can answer ni nkofo ya asese mo shebe atara na say na sabla ifo ti mo bi koton to si okwan ho sani ohu sɛ wo kodwom ni wo dwa ho yeah by wa be fodwa ho yes ɛno de woni ni ɛbɛde wo se ɛno ne yale ama Ghana ni wiase adɔso no nnuane a yɛtɔ nyinaa ne yabaifo no ma Jesus atɛde na se oje am ɛnɛ wodi ewura susu mu nsa sɛ na me kyɛw sɛ yɛwo obi ada on sɛ nipa bi a wasase so wɔ numbers yɛwo a yɛma wo number unso a yɛbɛma number yɛbɛma motre number enti ɛda bi a yɛda to ata no hɛ on sɛ me sɛ next week mɛkyerɛw sɛ symbols a onipa bi a wopɛ sɛ ɔyɛ spirit ne ɔmu to bad side and white side enti yɛyɛ kristofo ni bɛyi to white angels okay ɛkwan a yɛfa so ma abɔfoɔ bɛn yɛ no ɛkwan bɛɛ so meyɛ tato ada ma me use white candles anato white candles no your incense bi a incense no also first Roman for no na Roman fathers no na no mu issue incense ya de a wo so a so bi wo fie mu o ti so bi a ye aso a spirit sentram sese e boda wura ni party se bibi ba enti so person o free bibi ye wo kwan a e fa so de pure spirit enti we incense no e bi aba issue says incense incense yom bebre says incense na wedding kai baby a bia ye wo studio hey so me pese me issue spirit na me pe bia ma sum nya me ache me di nya me ati me pa bofo me petu me na nante na opagya me ma brabo di me ya e kwan be so me ye bia me mfa ai incense no ba kon so ensha bonten na me de four corners no ma hye four corners na so de metima itutu ha ebia emu sunde a me de ba ko se me bie mu aba me de ba ko be sha ha na me de ba ko sha ha metimi achama ebi nso a ba bia ye won mpoma no hwa bonti se me chama corners no enti me de hye ha wi a na tese maso enti se obi nso wo elia mu ho no no nso efresa angels ni bia obehu se obi nso hia bi wa enti ade eche kura wona mo no abetimi aba won chen se me angels we nam ne nam ti upa ma menye ho ade na nso yisu ni bi ofre no se me e da joada me white candle no na ma pe do unchire nwie ma ka kra waken na wo frɛ angels a obi ono no angels wo sa mantam ho ade echi ono etimi ba wo obetimi aba be ka kyerɛw sɛ ni sei ana ma hu sɛ won so ayɛ pm sɛ no na da na me kyerɛw sɛ me nam sisi a metimi de perfume bi ama wo wonam a perfume na atwetwe titiru banta enti perfume no sɛ wonam na wo obi hia wa obi a okuta saa de ni bi o yesika ni bi abehu sɛ o ye me nkɔfo tie sɛ me help o automatic enti Monday eye sunsumu a sɛ wo pɛsɛ o use candles edi gina wa djuma edi gina wo mpɛda obi bia djuma onim agina de obi yɛ ɔdefo ɛsɛ wo gina wa djuma o yede wo gina o ma wo gina wo mpɛda no ɛsɛ wo gina minister ɛsɛ wo gina wakonya na ɛsɛ wo gina bibia wasase su bi ɛsɛ wo gina me na ka kyem sɛ po wo pɛsɛ sika wo nsɛm wo pɛsɛ onye sika cha gina sika ɛsɛ wo gina sika na kam ye swane entias ɛno na me ba bɛkyerɛ wo no
On some chose Monday a white candle, Tuesday a quabanane day. Any abna. Tuesday so your red candles. Red candle. Yes. Tuesday da yesun sumu da. Yesun sumu oni ehu. Ano na honhom hina head e pretty. Nti won so Tuesday bia na ohweye no ono so pese na djuma opagya no ana opeso ye bibi duru ba bia na so opeso osua bibi no opeso ohu bibi no ono so Tuesday only should no red candle from Mompai and wa homa when you too much faith da okonya bi wan fa onya ba bia you too much yecha ala onya bi o ba bia ejuada e white candles e branda e red candle. Also no shit. Red candle. I don't know how much and that we overstarted on say days no. Obu oha on say Monday no. Say me Monday I say me starting no. Kwesi ada me be wura Monday. Next how much be 12 yeah. Sa na no I say we started that. We di wura mu no sa na say we starting no. Na Wednesday. Wednesday so color also be issue. White and move. White and move. Wednesday, white and move. And also your da. Once we bet me issue our candles no. Now also what me the aye bibi kese dia to crash. White and move. White and move. Your candle a white and move. Yes. Say no e da na ye da ye okuada. Ada so be issue white. And now say move color. The one now be issue. Or be na ye white and now say move. It is a too much. Sa sunsumu se mo ko fa no en o to ba bi ni a che o se man of the worker dem come as of for no mo pese die no so candle no na wa your prayers na o perspective dia no de che o ba too much pray dia na afro o se sunsumu ni mra wo na se wan kasa wo to nso agu wa aduma so de dia ma so na to e da your krada sunsumu ade da bia me kasa de o tena akokran chen bia no so me mu na me ba o kire o bibi ona na betimi do akonwura mu no akacho se me de ntome bi ye de esi ha ntome oti ase echese bibi si ase ho sunsumu sam ntwamu da de oti sunsumu ase na ohun ni so peso oduru ba bi no kire obi kire bibi matrase ehun se Yesu Kristo kradi ni mujja be ba for de ma ye ne me no mi edue nipa sacrifice atade na se na first ye dia bo ba for de o Kristo ni nti sunsun ni ma se da bia da wo twem tonso anu aba tonso so nti ase me ka tonso ameti ase me na me kuta angels ami operate nti nsem wa me kan me te de me ka ase automatically ni sure me na me operate to me no nti de me ka me ni de me ka fi se me command bibi enti sunsumu a da bia me ka se onipa bia oba wu bia no se o fa bra botra o bra bo sifo ana o ye ma show yeah and odia ko deep more me do ko deep sure Wednesday Monday Tuesday Wednesday Thursday ya oni ya phone on se e be ya den se obi betimi da bia me ka se me kuta phone we phone ye kuta mi se me kuta phone a on se phone e se obi asika betimi a wo phone so sure wa duma on pe wa nu bia se nyina so betimi aba phone no so o secret ade wo so sa na bla bo sitie e hwe fom a wa de adum ono ma nyina aka enti sunsun sam eno na obone fo so atimi atrase hu se hwe obi akwa asore na onyi ni bible no obone fo oba na ohun pokifu na o da sa tum wuja no spirit se ewia se da se na mo se aduma wura anka se wa ha ewia metro sunsun ade ensem am na wo ken the spirit ewia me mo me bible na makasa gusu no obi no read the amanenti de ensem wa ken ya me na se enka simple sunsun ye tumi dabia de wo wiase dabia de wo oja na chese days no bia wo da eboa okay if I say obi so ye ya wada phone ya ni ya also there candle so be use obi issue blue colors blue yeah na sa candles no ebi o market ayeto ebi o market
na se na me se wiase bibia ni yeton ana onim da yeton bibia ni wo wiase na metro yewia metro se wo so wo nipa bia wo pese wo bla kra no wo kra da ma me wo no papa pese wo se san e king kese ba obia wo yespe obia wo pese wo nipa titiri obia wo abrabo obia wo pese wo yibu bia se wo kra da wo fiefo nyina no enye no na ese wo de ye adwuma ye king kese Virginia ni biekis. Atare na se. Enti sunsun numa no da bia me kase head fo a ekuta yen ankofo de ye bebi no. Obi tena se on say TV na operate the phone. Bibia operate the phone. Ni se phone no hwe fom a BBS phone bia du. Eda eye ya wada. On so kan na beboa we blue color. Mekuta blue. Akwa be so na fa so aye bibi. On say enipa to the extent say yakwa saw them yakwa mountains yakwa people so ya bompaye ya ye direction bi BNC eno na onyankopon di hurumu ni ntiase amaye ya so ye kire ma say me betimi fa candle na da ye wo no eye dase ya o so sa ta na betimi abona ma na mpaja ba on ma say dini pa da ya wada isu say blue color. Yes. I know them. I'm say blessings no kipu on fuli sa na say yawara no soso no ahomache sa ye free nkuada ewura yawada mu no 12 no so candle no candles no bi musa do say na obenya one ebia wonyi no spirit mu na afi the numbers ni bi ye dey e kan ho na che se o pese wo bi wo mu ankasa ye wo na ona yes I know your best on say ye dey ato ho church sunsun nsam ana efia dan so be use green color green yes efia da green color kofifo bia no ebia wo hwem na ye kofia won so candles are on say Roman for years ade no ana woni pa bia on say ade bia was assistant be ye gina dia woni ma gina dia wo ye mobo enti me pese me duru ba bi me pese me pega ma dwuma ni sika me ma me ye die me mpega ana me pesunsun bia on say obi betimi adu atu na ma say obi kan ho ya me bi ba no ye afim ene me kire kwan me kire sunsun o so bia o da bia o so bia bo so ba peer spirit enye bad one ayo nyankopon sunsuma or then the angels agu wiase a ohwehwe a ohu kofi is green na memene da is black yes aniti na memene da bia ye kwa yi a into black na se sunsumu da memene da bia is black color also be is black now so dia ya okra ho adwuma ma mpaja ede aba na kwasia dan so is white and gold and bibi si sa keke se da kwasia o brother kala ai brother ye red memne da kala ya da be memne da ye kwasia da black ana kwasia da ye white and gold on sunsumu nso ye kisunsumu nso na tisunsumu nso mo a wakwan tu bibi tire so how ni amane ne da so kola na bi ne da so enyame ma tumi aguru tumi so o man gana me mkuta ya se tumi obi mkuta bi me kasa mo ta ma bofo bi bibi we kan he bibi wo bi ametimi akomande me nyankopon spirit amena ba won chabe you operation bi asida me dia bofo ta de bi aba o da ta de ne kan ho kim eno anu no ya le ne ko bi si da o wiase sunsun ni tumi kasi ekutai so bi hwehen na so how ni amane na dan so nyame am yetumi aburu tumi so ise no mo wa kra de mo to adi akula maba tumo takibi Friday Saturday 101 cancel enya sorry ye 101 cancel na me yeguso kra hyehyɛ sɛ ye wotam bi a meyɛ dia mampanifo nso ye bɛyɛ na natwo transia natwo be yesu so mabo awurade ma sure me pɛde o man gana duru baabi ha
onyansani biara tiadia ohwehwɛ mu abrabɔ a yɛbɔ iti sɛ stars ne nsaw ɔnso obi bɔbɔ a na wapagya ne nsa baako oyi a na wapagya mmienu oyi a na wapagya ne nsa obi nso a na wayɛ sei obi a na wafe ne nsa ho no ayɛ bibi sei no wa sa abrabɔ yɛ sa sɛ me wɔ society bi mu na me wura police station a sɛ na mesia lɔko dɔ no mɛlɔko ne different me bɔ mu a me wura mu a mehu sɛ me nipa bi wɔ a mehu no me wura court a sɛ obi wɔ hɔ na ɔno nso wɔ society bi a mewɔ sign bi a meyɛ me wura baa na sɛ baa hɔ no obi te hɔ na sɛ mesɔre a ebi obetumi de ɛdɔ guma yi a mewɔ sign bi a memfiti prɛko pɛ ɛnyɛ sɛ me wura baabi a na matena ase straight Oja for no listen etwa to efama na efa number so eka ho ɔrɔfo deɛ meka ne sɛ yɛwɔ ha sɛ yɛbɛkyerɛ sunsum ebia na wɔhwɛ ma ɔman Ghana baabi a wɔwɔ biara no onyame hyira wo wɔ abɔkyerɛ bi yi mpa yɛ de ma wo sɛ tie sunsum mu nsɛm na gyata bi anyɛ wo kwa nkore tie sunsum mu nsɛm na boɔ bi a mɛfa wo bi ankɔ tie sunsum mu ntɛ obi a wɔte sunsum nsɛm bi ahu aboa wo nkuno ɛyɛ kii gɛsɛ obi wɔte sunsum sɛ ohu aboa wo nkuno adentia yes ɛbɛtumi ayɛ biribi ɔsɛ nnura na meyi kwae na ɔmo yɛ naa na wɔwɔ apie nti meyɛ sɛ nkɔm nkuno na mte biribi gyaa noma no nkɔ ɔyɛ nsuo nsuo na ɔda hɔ no nti ɛsɛ medɛdɛ na ɔkɔ atɛdɛ no ase nti ewiase mu nsɛm no fɛ sɛ ɔkɔ kwae mu a ebia bɛdu baabi a na wate hwerɛma anaa woduru hɔ a yɛsɛ wotwa nsuo no wie afa kwan sa na afa bɔɔdeɛ yɛ de ɛto ha asekyerɛ wɔ hɔ yɛwɔ ha sɛ dɛ mo ate sunsumsɛm na wɔbrɛbɔ asi wie na yɛdi ayɛ wɔ dea onyame nhyira wo ɔnte n'anim nkyerɛ da bi adafoɔ so sɛ wobɛnya video bi ahwɛ na biribi kyew so deɛ a fa nɔmba no frɛ me 0246 20 40 82 anaa 0277 20 40 82 onyame hyira abusuafoɔ ogya nyame ɛne ne no ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ amanseɛ gyataburuwa amanseɛ prɛmire ɛna sɛbi lesbians a ɛne gayism ɛne transgender ɛne bisexual ɛkɔ so ɛwɔ ɔman Ghana ɛna ɔkyerɛ sunsun nsɛm a ɛtɛ akyire na ɔka asɛm bi a ɛyɛ very intriguing ɔsi sɛ yɛama yɛn ni ana hɔ a by 10 years time sɛ yɛyi mmaa 100 ɛbɛgyina hɔ a yɛbɛnya mu 70 a saa nneɛma no anaa mu mmarima 100 a ɔmo nso so ɛyɛ the same thing yɛma yɛn ni na hɔ yɛma yɛn ti sunsunsɛm ase na mesrɛw ɛpɛtwɛw nsɛm a ɔka yi sɛ wohwɛ na wopɛ sɛ wodi ho akyi yi a ne namba wɔde to dwa fa namba no ne frɛ Facebook nso wobɛtumi akɔ follow no ɛwɔ Facebook inbox no kɔmmɔ bi apɛ sɛ ɔde ne de bia wobɛtumi ne bi sɛ wowɔ abokyire na sunsunsɛm bi ɛhaw obi ba ɛne wɔbɛda spiritual marriage sɛ woyɛ biribi na ɛnyɛ yie a sɛ woyɛ MP sɛ ɔyɛ ɔhene sɛ woda company bia no na nneɛma ɛntimi nyɛ sɛ sika ntimi nyina wo nsɛm nteɛ no nko ade ne tene so ana asɔre fa ne number ne frɛ na bibia wɔ biara no ɔno wobɛdi nkɔmmɔ na biribiara sɛsei ɔwɔ nkran Kisby ɔwɔ nkran Kisby hotel opposite hɔ na wobɛtumi ɛne no ahyia 101 na wɔne no adi nkɔmmɔ kama paa ɛwɔ hɔ ne din ɛne ɔgya nyame amanseɛ nsoma bɔfoɔ bi aha ɛne yɛde dwumadie no yɛbɛsi ne din ɛne ɔbɔfo Michael ɛsɛ wohyia ma mmɔnten afei mafie saa na bɛgye wo so na bia kama ha yɛ too much GH ɛyɛ kwadwo ɛne gyina akyiri akyikyi camera no ɛde ma yɛ makra
you.